Opemsuo said, I'm not conversing. So now I'm for 4 years, Nyinsinasehene Nebusu, and then my say, Umbe, you are in Umbaya, Darma, Jampo Chia Diamin, Brunis, Opemsuo, and our bomb. And that's a thing, Jampo Chia back home. Stop, to be a son, and a bomb. That's a thing, my Jampo Chia. Running some pen to me and son, Nasantim, my boy, my dear. And I know Kumasi for 34. I know Kumasi penny for a boy, my dear. Otumfuo a boy, my dear. Otumfuo a boy, my dear. I hear none, boy, my dear. I hear none, no, a boy, my dear. And I know I this year, marry member, This year, a man, my boy, my dear. Otumfuo a for woman. Otumfuo a for boy, my dear. Otumfuo a inquire woman. Otumfuo him kwa boy, my dear. And I sent him a go to Sudan Consul, woman. That's on time, I put him soon in console, boy, my dear. And I sent him a model for woman. That's on time, I'm more for boy, my dear. Otumfuo cameraman, woman. Otumfuo cameraman, boy, my dear. Hello, woman. Hello, boy, my dear. Otumfuo video man, woman. Otumfuo video man, boy, my dear. Otumfuo steward, woman. Otumfuo steward, boy, my dear. Code, woman. Otumfuo code, boy, my dear. Otumfuo police for woman. Otumfuo police for boy, my dear. Otumfuo drivers, woman. Otumfuo driver for boy, my dear. Otumfuo soldiers, woman. Otumfuo soldiers, boy, my dear. Otumfuo security, woman. Otumfuo security, boy, my dear. Darma, Nyinsinasehene, you say no. Nanano, Umepri, yes, I say, Yampri, no way. Yampri, Nyinsinasehene. Uncle, now you're insurance. Call me your insurance. Japan, you way. Madame for Japan, you or Brian Japan. I shall talk for her, so I did. I said to come on. Bye. Dharma, Bafos was read, and Kwama Chami, Akobu, near Mama. Who go in near Madian and Bubu? Won't come and meet you. Some can't hear him. Madame, bro. Then says she has to Munimina. Bokwan says, I put Yamadesha and they didn't know could see him for never. Munim. Today, near Manayamuko Buma. Tituba in Yapa 702. And I make an Abuya we are or here a Comyana Mukobunia Mano. They didn't know by the Kosia Shannon Mutivika. I don't pass. I'm manufacturing for a share. A beer, you are not able or because Kuku with a Punano, and then so much. And I said, a beer on any this year, but the man saw time.
ɛne nyinaa sɛ bia no mayɛ pra bi kɔ da hɔ no ma na de ahyɛ ne nsa ɔno mabu na ada na ya na manso ba sɛ saa na yɛ no ɔno mabu saa de yɛma mu wia sɛ kyerɛ no na mpanyimfo wɔ no bia no ɔmakɔ ɛbrɛdurɛtwerɛtwerɛ na agoma so de aba di mu bu nneɛma yɛ mpanyimfoɔ no nso wɔ hɔ ɔmo te hɔ edi hani wɔn mu nim yɛ dɛn yɛ a na ɛtra no ɔno mabu basa no ɔmo nka mu nokorɛ ɛnkyerɛ sɛ bɛbrɛ wu no ma no sɛ bi a bɛfi hɔ no akɔ no bi ɔhwɛ ne nsa ase no ho sɛ bɛyɛ na afei na mpanyimfo no kɔ wura mu ebi sɛ ɔsɛ no ɔne ne bɔhyɛ no so no nso bɛ wura mu na ɔkɔfa ma nso no de aba ɔda wo ma nyɛ wo nti bibusa ne nyinaa saa na da biara mu ewi a yɛsɛ yɛbu ne nneɛma na nso manso ɔda wo busa na sɛ ebu ɛnna wɔsi yɛhwɛ ne nyinaa yie ɔda wo ma ɛyɛ kakrakra ɔda sɛ ebu ɔda ma ɛba bɔ mu ma se na ase na ɔkɔɛ ɔsi dan yɛ maame nwie baafɔ deɛ no ɛdeɛ mi tiri baafɔ koto ɔdeɛ wɔ ɛnyɛ koto ɔkɔ baafɔ kɔ bɛ ahene brɛ dwuma yɛ ne tie na nkɔ sisi a